Father, Lord, we thank you so much for the gift of another day. We bless you and we honor you. Thank you that you are a merciful God. Thank you that you are so good. Thank you. Thank you. We commit ourselves into your hands once again this week. Father, lead us, guide us, and teach us what to do so that we'll be like people who have been with you, Jesus. We commit ourselves into your hands. It is our prayer that you help us to please you alone. Thank you for the lives, oh God, of our loved ones who are sick, those, oh God, who are in tight corners, those who do not know where to turn to. We pray that, Lord, you save them from the hands of the enemy. In the mighty name of Jesus, we commit your word into your hands. Teach us, oh God, so we'll understand you. In Jesus' mighty name, hallelujah. Order for me, Mawakwa by the bar. What's your session, Jumedi? So, Nakaisa, yes, or baby bium. So, yes, I welcome you to the program. How do you understand the word of God? And remember that Jesus is coming again, and it is very soon. Are you ready for his coming? We'll take our devotional reading from 1Corinthians chapter 13, verses 8 to 12. Yɛbɛfa kenkan nsɛm afi Korintofoɔ mu edi kan ti dumiɛnsa nkyekyɛmu wɔtwe kɔsi dumienu. Let's hear the word of God. Prophecy and speaking in unknown languages and special knowledge will become useless, but love will last forever. Now our knowledge is partial and incomplete, and even the gift of prophecy reveals only parts of the whole picture. But when the time of perfection comes, these partial things will become useless. Hallelujah. Brethren, Paul is drawing attention to the gifts that God gives unto us. He says that all the gifts that we have, they are partial and incomplete. And when the time of perfection comes, when is the time of perfection? The time of perfection is when Christ will appear in glory. For now we see things partially. We see things half and half. It reads that when I was a child, I spoke and thought and reasoned as a child. But when I grew up, I put away childish things. Now we see things imperfectly, like puzzling reflections in a mirror. But then we will see everything with perfect clarity. All that I know now is partial and incomplete. But then I will know everything completely, just as God now knows me completely. Hallelujah. So it means that in this world, the things that we have, it is God who has given it unto us by grace. He gives it unto us by grace. It is not by any good deeds, any work that anything that we worked for. It is all by his grace. Therefore, we pray that the Lord will help us to understand him, so that we will not be so boastful about the gifts that God has given unto us. They are gifts. And God chooses what he wants to do at a particular point in time. And so we rely on him for strength, for guidance, even for explaining the gifts unto us and then leading us through to use the gifts. So no one can boast about it. The Bible is drawing attention to the fact that with all these gifts, if we do not have love, then it is worth nothing. Other for the Bible tree adwena so na dey and say, "Odo ya ade a ehia kese pa. Esan say adomachade ahodo ne nyina nkom hye ye kakasa foforo ye nya nimdie ne nyina so don ka ho a emfaso bia eni so. Empo sa chade ye kite mpo ɛyɛ adom na nyame de adom yɛn na ɛno nso ɔkyerɛ yɛn sɛ ɛno kora nneɛma a yɛhu yi ɛyɛ fa ne fa yɛwɔ asase so yɛwɔ nipa mu nti ɛyɛ fa ne fa na mmom da Kristo bɛda ne ho adi no ɛno ne yɛbɛhu sɛ sɛ na nea yɛhu yi a yɛde hoahoa yɛn ho kora sɛ na ɛnyɛ hwee mpo ɛyɛ kakra bi ɛyɛ adom bi ɛna nyame de adom yɛn. Hallelujah. Ɛno nti ne yɛhu ne sɛ ɛka ne na ne yɛnte nyame asɛm ase no na yɛyɛ nneɛma sɛ mmɔfra sɛdeɛ Paul ɛka no
say mene wo ye ni afi wo nyame mu de bia ye te nyame asem etwa se ye nyi wo mu na yetimi hu anamo esese yetuo. Though the Corinthian church was blessed with wonderful spiritual gifts, many Christians were exercising their God-given abilities without love for one another. It is right to be excited about the spiritual gifts God is blessing us with, but we must remember that only love will make these gifts effective. Therefore, na Paul kasa kyerɛ Corinth asafo no, na Nyame ɛhyira wɔn ama wɔn adom akyɛde ahodoɔ. Na ɛte sɛ ɛnɛmmerɛ gyidifoɔ bebree yɛnya adom akyɛde a na yɛde hoahoa yɛn ho wɔ kwan bi a ɔdɔ nhyɛ da nni mu. Yɛtietie yɛn yɔnko so, ebu yɛn yɔnko animtia, esiane sɛ bi akyɛde a wowɔ no wo yɔnko anaa wo nua nni bi nti. Na ɛno na ɔtwe yɛn adwene gyina so sɛ ɛyɛ akyɛde a ɛfiri Onyankopɔn nkyɛn. Na yɛnkae sɛ ɔdɔ na yɛde ɛtumi de adom akyɛde no yɛ adwuma ma ɛkɔ akyire. When a tooth goes missing, the result is that the food will not be eaten. No matter how glamorous some spiritual gifts look, using them without love is useless. Hallelujah. Therefore, so be seen anywhere and found said ya aduane ne teɛ. Ɛsen bi ani hɔ a wodi bɛdidi nti na ɛbɛba nsɛ bia na aduane no mpo no wontumi ɛnwesa. Na nea ɛka nyinaa ne sɛ ɛte sɛ adom akyɛde a ɔdɔ nni mu. Na ɛsɛ yɛhu sɛ ɔdɔ ho hia kɛseɛ paa. Love is essential. Hallelujah. Paul penned this classic chapter on love because internal division, selfish desires, abuse of Christian liberty, and pride about spiritual gifts affected the church at Corinth. It is love for others that marks the mature Christian. Ɔdɔfoɔ Corinth asafo no na ntawantama bebree ɛwɔ mu. Na nɛsɛ sɛ Paul ɔtwerɛ saa nsɛm sɛdeɛ ɛbɛtwe agyidifoɔ yɛ adwene gyina so sɛ ɛnyɛ saa na Onyame de adom akyɛdeɛ no maa yɛn sɛ yɛmfa nyɛ. Ɛno nti na ɔka sɛ yɛbɛtumi ayɛ nneɛma yɛayɛ anwanwadeɛ bebree na mɛka sɛ yɛtutu ahombɔne na yɛaka Nyame asɛm yɛayɛ nsɛnkyerɛnne na ɔdɔ nni mu a ɛnsɛ hwee. Obi biara a ɔyɛ ogyidini a wɔnyini wɔ Nyame mu no ɛdaadi ɛwɔ ne biribi a ɔyɛ mu ɔntietie nipa so na mmom ɔde obuo ɛma nipa nyinaa mpo obu afoforɔ ɛkyɛn ɔno ankasa ne ho. It is love for others that marks the mature Christian, not the performance of miracles, deliverances, and even powerful preaching. Paul said, a mountain moving and miracle working faith devoid of love is worthless. Sɛ yɛn yɛtumi kasa ma mmepɔ tutu na yɛtumi ɛyɛ anwanwadeɛ nanso no yɛnni ɔdɔ a Paul ma yɛate ase sɛ yɛnsɛ hwee. What does God-honoring love look like? It resists selfish advantage. It does not use the sense of limitations of others to highlight its own holiness. Obi a Onyankopɔn ɛdɔ ahyɛ ne ma no, sɛ nipa no, aka sɛ Onyankopɔn ana no, anaasɛ Onyankopɔn ɛhyɛ no anuonyam. Na saa nipa no, ɔmma kwan ma pɛsɛmi nkonya ɛmma n'akwan mu mfa nsisi afoforɔ. Ɛntietie afoforɔ so na ɔnka sɛ wo nya nea memanya no wonim nea ɛwɔ me mu na wonim me nipa ban ɛna wonim me ɛyɛ saa no daabi ɔsɛ ɛho nhia. Love gently corrects the inconsistencies of others without embarrassing them. Sɛ obi ayɛ biribi kora mfa no kwan so no ɛkwan bɛfa so a wobɛ yi n'atɛn anaasɛ ɔbɛkyerɛ no kwampa no ɛho hia kɛseɛ paa. It does not limit generosity only to those who can pay back. Love is always looking for ways to contribute to the needs of others. Although none of us loves perfectly in this way, the Holy Spirit can help us grow in Jesus. Hallelujah. Jesus commands us to love one another. Ɔdɔfoɔ ɛwɔ mu sɛ
yen meka say ye kasa odra yenya ndi mu wo mu esan say bible kra me ate ase say bibia ye bia eye fa ne fa say ya dum bi kra ne kita ya yetimi ye dia yetimi eye na afei so no say ye kasa odra anya say me ye papa ama obi a menim so no so be ye bia ama me there bi na emomo no onyame pese ye makwana nkronkron no eboa yen na se de Yesu Kristo ehwe yen se yen do onyankopon yemfa ye kra yemfa yakoma yemfa ya ho ode yemfa bibia ndo awurade ye nyankopon yen do ye yonko sa ye ho no ono a no betimi aboa yen ma ya do esan se obi wo ho a bia wo hwe ne ye ya wanhwe a wo nka nko no ho nya ne papa nanso Yesu Kristo wanhwe yen se de na ye tie ne oba be wudi ji yen kwase de be ye benya fa hodie ne ye benya nkwaje ti ohwe kwan se yen so ye be ne sa. In the light of 1 Corinthians 13, our love cannot be based on the ethnic origin of a leader, the structure or size of a church, or the likability of a fellow believer. What about you? Do you demonstrate love by offering forgiveness and grace in stubborn relational conflict? Other four, yɛhwɛ nea Yesu aba abɛyɛ ama yɛn a, so kwan bɛn na yɛn nso yɛfa so a yɛde afoforɔ nso ɔmo mfomsoɔ ɛkyɛ wɔn. Ɔdɔfoɔ Peter bisaa Yesu, me nua fom ya memfa nkyɛ ne mpɛn so a na ɔsɛ mpɛn aduɔson ahodoɔ nson. Ɔdɔfoɔ, ɛdeɛn ɛna obi ayɛ wɔ wontumi mfa nkyɛ no. Bible me ate ase sɛ yɛde kyɛ mpo a na kyerɛ sɛ yɛkyerɛ ɔdɔ sɛdeɛ Yesu ɛde kyɛɛ yɛn no. Ne dɔ nti osane efi soro behunu animguase wuo a ɛte sɛ de maame ne wo. Ɛno nti na wɔtwe yi mu no yɛmfa nto yɛakoma so sɛ yɛbɛdɔ nyɛ ɔmo a ɔmodɔ yɛn nko a ɔmo a ɔmotena yɛn so yɛndɔ ɔmo sɛdeɛ Yesu ka yɛndɔ ɔmo ne yɛmmɔ mpa yɛmmɔ ɔmo. Ɛno nti na yɛka sɛ nkronkron ho ɔde nka ho a yɛntumi nyɛ. Onyame mmoa yɛn, nyame nkronkron boa yɛn na yɛntumi ɛnyɛ ne saa ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Onyame nka yɛn nyinaa ho na sɛ Yesu amen na yɛbɛhyia ɔkyena wɔ line so. May the Lord bless us all and guide us. If Jesus does not come today, we'll meet tomorrow on the line. Have a fruitful day. Bye-bye.